ɛyɛ asoafo fofra ya hye enso ayi wam so mbedi dwumadi ahodo no so na wo atemuo abasa de ekoye ensem bia yekan ka ho egu apono so Rada akwanhya bi si ma nam so aposifo nipa makomakomiensa efa muto nananom ewon sedo enam so ama Ghana Police Service so ejam wo mu na ɛyɛ opanyini a ubodwam ewo ndc amanye konmo ye kasamafo opanyini anase kitawodie kwankyerefo opanyini de atodwa ekirem se enka sabre pa ye wo mu die ni kwan se san kanea dududundum yi ye san so ehunu biem kanea dundum hu ya no enam so ma ye so ko tema General Hospital enkwadan kitinkiti ya wo mfufuro kura onsom ye de ebinum hye mfidiem na envidie si so aye adwuma jijiji nkwala ni hwe mu mpoma fon ena nkwadan so tiem ekai dia beto dwane se light na wo mdum ne sabre nti enam so ma nkwadan bi kurampo efa muto nanan mo nse do wei ani ensem awoto bi a aka enegu apono eso a yede eba besumwo ewo awiapem tobre Akan Kasiebo enso emu kan na sane nso ese wo number 1 aka radio station so Ahenkan 3.3 FM ne yede akire aseda ede manwumakuo a wonom eboa yen Masha Beauty and Training Center Daroma ena otum eboa yen ena afi nso biem wo ma eboa ma esika na awiai eye adwumako bi omo pasa ase ahan fo adwenkyere efa 0533898915 text message and a WhatsApp yabekin kama Facebook live on DJ Kobike aka Brew or the atum yopo o the adventure for no ma no like it no share kama information centers bro adunumu kwadusia ebi obono mantemu asante mantemu na dodo na ewo epoye mantema wom so kase ni denti wom fa to apeteme medin adikwaku anin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa dene papa na papa endi wanmukan afi adeshima mansam ni nkyeremu ane ni fiti ase eni Ahenkan FM enche ye bia na mampani abede eche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekopiem ewodua ya kwanta eyekro ena okokodi dwumasun bi wonom die ntiade Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekopie dua ya kwanta ni nan se na aban no asisuku a ebetete amanfo a womane gidum jadwumekuo adwuma no ebetete wom amwom so abeye apabene eba no kwan ebefa so ebedum gya wa bia eturenkyem bia si a wom betumi ahwe aboabo no kama adwudwu jana no enu nti sa school mu bia no ena Dr. Bawumia di tudwa kire se NPP aban ya ban bia fitise Ghana yeti yenya efa hodie na school ba ko pe ena boa tete nkofo mo be ya apabene e wodum jadwumekuo mu meche fire service fo nanso fitise abre na yenya afa hodie abesi ne no mampani na nadoda nkwakufu do ne NPP aban pe ena omo ba yo mo di mfie be yanso entem asi suku mienu ababeka ho a samiken eno na nanu om ko bie ba ko so peso enti o chesa aban ne dwindum jadwumekuo fo papa ezanse ejade eyade bia enimdifo ma ya te asese se jato ba bia acha minute ba ko mbwendu e wo se din samone enti si wanya wo ma abin wo ma ejan ko mutumi fam obi ko atumi di nani no di nanjam no tise de adwene danzum nini na ne antete wa ohu obu on ma ohu ja na otumi kaze hai tanda kai said you betumi aka ne de obe no bonza fi de jana kasa ne ho popo nini na ya anteneteno ane yafo anfa gitiemu ane yafo ankotena dem ancheche oni ma bi na niso a enya de a obehu na sa nyoma wani nanso emfidie se uko eja ho a obetwe pipe na de akere so uko ne se jana no de a eso oye wuti sei eso oye na se sa nyoma ni na no so so mko tena dem ni enya bere cheche wo mo sa dan bi ena aban no asisi ya de tete wo mo a o manage dum jadwumekuo adwuma no no a uko bia no de tudwa akere se NPP aban ba yei wo ma fa fire service personnel meche wo ma omdi omu ko fire service mu no enipa makomako empem so 7000 aban na bo adwuma papa wo ma mabunu makomako empem so anya adwuma ye e odum jadwumekuo no mu wo mo ba ya o entinye adwuma keto no mo bo no ena afin so fire service school inzo wo ma bie mienu ene se na anum ko bie ba ko a odi we atudwa ekirikiri mu no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia etwan nzamzo no say wo mu wie yo se suku nipadodo o mafo mo awura dumja dwumekuo num no ensi aban no nani abre pa se obepia dodo na asenwrem
When we came into office, the fire service had a total of 8,000 personnel. Just after 7 years, we have added 7,000 personnel to the Ghana National Fire Service. This is an 88% increase. This achievement, spearheaded by the MPP government, led by His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, showcases the administration's commitment to enhancing the capabilities of our firefighting force, provide world-class emergency firefighting and rescue services to the good people of this great country of ours. The assurance here is that the MPP government is even more poised to recruit more personnel into the Ghana National Fire Service to meet international standards and ensuring a fireman to citizen ratio of 1 to 800. Ahenkan FM. Onipa amote so akase ya Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. Mampeni abede cho sansu tu franka ma NPP amanyoko no. Wo de kwakọ pritumi afi abatu mu nene na moti yi. Ghana adesimama yetoa eye awiapem tubere Akan Kasiebo no so akọ yen anim. Na se Ghana fo ebekaya be se na watumi enu ntamu ani. Ana eye nsemi bobobo de baaye. Na ni yembo no efa eya aswafo anana doda kwa kufa do agya ntumi so apa wonum se wonum hwankwa di dwumadie mu ase de beya na aban so betima hye nyoma ma oman no akọ nanim na wagana mamremu no se ye pawo adesie bi mo mu dibra saa awaso mu kopiem ewo mrahye badwafie na afi no mrahye badwam so abadwaku a wo mo esoso asinkonya toto eye wonum ya mo mu dibra na ano no behye amadwumadie sefata akoso na eno ewu dwumadie ni nyina aba na wieye de friend servant no o ma ye wie akase mrahye badwafo mrahye badwam chiame hene behye ama wonum so asiginaye so mbejo matum anaso munjo muntum eno so matimi atuwa na mon na eyemra sebedwamu chiame hene etia na adwam na wode sansem eto eye apono so no eno wo kyeremu se ne nsa aka eye enkata bia eno afri oman asendibia kubata Supreme Court wa wo kyeremu se omu eni wutumi se ombeto aso enso edi eye vete no enkomo enu nti ono so wan pene toto mpene no bia wode eye vet no senkaye nyina no ede asesen ekosi ebra eye asendibia no de atemu asefata enso bebansa no matimi atoa so na nipa wotabrisa eye vet hu sensem kopiemu ewo eye asendibia no eye mrahye badwani de ma de sha wonum ewo saudai abato mpesua so wura Roxen Nelson dafiamapo ono ene tabri asem de koye na ajebo ajanya beduru enrada ana eye oman asendi bia kubata Supreme Court wonum ekwa asetena na eye atemuafo motena asem ne so no adu omani edi nsem na chi no atemuafo makomako enum ana tena asem ne so na enum ni nyina no esi ginaye no womo ejeremu ese omahunu se sa asem a orura Nelson dafiama pode beda womo se kiyemfa tabono ento eye vete no ensenkaye eso no omo chese ni nyina so bia eti wonum abo agu bom abo agu no we ye injunction no tabona ko ogede akwakoto eye vete no ensenkaye se kebe kura me yehwene ye nyu omuntumu no saa tabono no esem no kasei Supreme Court tirim se ni enyina so ento abo agu na obogu ye no ekire asem abobọ ba ne se aban mle nim ni panyini no osoafo no na sa hwe atentire ne dwumadie ntoto ya so yewura Godfred yebo adame kyerem se ne wadwu ni pa eye ne wanwa se nipa dasani wonu abesimu pam edi asem akọ asendibia na ye ba bebu asem no na yetuye ni hwe ba bia asa nipa kuro yi yehu no na no yesefo yehu omu bia ewa asendibia ho wo so odwene ho awonte ase na chese wonu mom de asem ne ba ye no ede no mpeso mo ka kire Ghana fo esanse unim se ade no se bio ewo mu se unim se obedi bem ana se obedi fo na so de asem na kone de ye bua wo se wo obie na hu se de ensem ne se bi ekro na timi enso aboa eti orura aye Godfred ye bua dami chem se enra na ye nwanwa se wotu na ni hwe lungu hwehwe eye asendibia oba bia
hunu eyemra sebe dwani de ma de hia wonum ewo Saudi abato mpesua so owura Nelson Dafiamapo wone afe eye nemla nimfo a wo mutwitwa eso agene wa asem yi ho anase wonum mo hwe eso aboa se de asem no bedi bem hu mu bia wa asende bia ho etina ye no wanwa bebre na o kyerese se yekosoa de su babia di se ya emwa yen asem de ode kwa no anya akukuduro na agya osusu atimi de wani ade akire na atimi aboa manoma akonkan odidi ye se owura Nelson Dafiamapo wabese nam kwa bia so ye twuntwa na muo ede ma asoafo fofra ya pa wo mo na so ye de ya alake ayetofi akwa maso de biara eda etu ono so ohuni se aye atammuo no se de ekoye na atamuafo ni nyina so ade akọ benkrom no magye atum se opanyina asem ode beda wo mo no sebi mpedi asansuo bia nyinam etu o mato atwene no wo so no de ohuni se eye aginasidie papa. It is most unfortunate that persons will file processes before the court and then fail to take an interest in it. Even when the same application for interlocutory injunction spending has not been determined a day before, they proceed to go and file another application for interlocutory injunction. There cannot be a greater demonstration of a desire to abuse the court process than this. Clearly, it shows an attempt to frustrate the Republic from pursuing its business and law. And that is why it's necessary that as lawyers for the Republic, we take a keen interest in whatever happens and we make sure that such things are dealt with so that the state business can proceed. Ania uti yei eye aban mre animni panyini onukro ya so esa kuta eye dibra wono ena ehwe atentini dwumadie ntotue eso osoafo owura Godfred Yeboa Dame na enu echi no wansam kaye ya ho no ana mranimni edema Saudi abato empesua so mra sie bedwani owura Nelson Dafiamapo ne lawyer no eye ni Papo Samoa Ado wono enso de atodwa a wo kire mu se wo mantimi ankopie mu ewo eye asende bia no na enye se ebia eye boapayo da bi enye boapayo na bibi na firi soro bete bayira humam ena entimi ama bayira mu akese na se wuti bibi so firi so na ma bibi kura mu ho eti agani nyina mu no mu kika si ani no na wo mu kire mu ese wono mu nanim die nti agya kono mo ankono sadi omusibi enso agena afa namom ani yabusa ni sa opanyini sadi ayeyi asem ni yabu atia mo enti mo bakọ na mo akwaye appeal na na ani o chemisa dabi acheke hwan e dey adaje ni apusu o yenya sa abre no kra wose ewo musa sa atembuo sadi ekoye no nyamia ni mukura no obunsemati kopo de tua woni omo bonyo na so wamu de ani de no abuo e de bema atembuo na aba no enya de so omusan so betu na mofoforo bia ewa akire ebiem. That is the decision of the court, and it must be respected. And the court has gone ahead to give a ruling on the injunction. When you take an injunction to court, it can either be granted or what, or rejected. And so once the court has ruled, at least the substantive case still remains. And so we are waiting for the court to deal with the substantive matter, and then we'll proceed. The court has made a decision. If you disagree, you appeal it. That is by way of a review. Or you accept it as it is. You disagree with it, but you respect it. We disagree with the ruling, but we respect the ruling. Oh, no, not at all. We want a substantive matter to be heard. Adesimama, opanyina wote ne nkai ya mranimni edema eye Saudi abato mpesua so mra sebedwani owura Roxen Nelson Dafiamapo na eja wote ne nkan na mranimni no eye ni Papo Samoa Ado na ana wote so kire mu se tabro na akomo kwa akwagye abeto approval of a ministerial appointees no eno na anya adwuma odi no problem se sa tabro no court agbagu a enya hwe de wo mu biom ni se wo mo hwe no mo nka asem na nkasa na mo de baaye no asem nkasa o mo de ko ye so ni se enkrofo bi wo no ma na omukuta dibre asoafo dibre ena na dan kwa akufo ado eje sa asoafo dibre ne kura wo mo firi o mo nsem ena osan so de o mo akwa asoa foforo so o mo nko na o mo di dwumadi nto aso ewo ho enti sa reassign no ana o mo kyeremu se ewo se obi a ya reassign ni bia ko pie mu appointment committee ani me yetoto na eno so eja ma banyi se mu se dabi on pese sa bekoso ye de dibia ne ma wa ye reassign ne de to aso ko ye wadwuma na eno man ko nanim wo se eno so on tia se ti sa asem na o mo de akoto court se court hwe no wonka no eno na yesisi a wo agenda kese esi obani so na tabro ne de so aba to atwe de ba bia enya hwe wo mo ha wo ho bebere wo ho sa
Yantoa ensam no so yi. Endra da de ababeto dwane so kɔ abaya sabia kase ba kopa wo man mu a eno ewon kramumpuni mantemu tema General Hospital. Ense nkwadan ketenkete ya wo mu ye won fidie bia de omu hyehyem. Enkubeta bi. Enti enkwada bi guguma ya wo mu foforo wo ma na wo dum light. Ekoba sana fidie ato no ani ahan. Esan se fidie no wom de enyina ahoden light no ene di dwuma ana wom de ma no ahoden ma etumi ya adwuma. Ena wom dum no na wom dum ne sa no ena ebinumu kire se wom dum no ama wom ma ya wo wom foforo a wom hyehyem fidie no mu no afuma to nananom ewon sedo na abamu abaako efe no Muhammad ono no wankwa nkwo na mum ninu aba a ye fe no Zainab Eliza ono ena ekokọ wo ye ena o kire se wo ninu no wo ye na anche bia na wom dum light no so anumu ana wom hwere ne ba no enti wom do mo boso se General Hospital tema wom ne ma sabre wusem wei na eto wom na no na Muhammad e kire se endi ayasabia kakraka ya dum light mpofiri mu a munni ensusua wofro bia mbetumi dia ma enya hoden aba ho no mo anu ntomotena ho ama ebinum efa ho to nananom ewon sedo abrante Muhammad aninu aba akọ wo General Hospital ho ewo tema o kire se wom dum light ni nti ne ba ne fam to nananom won sedo no osinya ne ba no nko a na mum afoforo bi nso enkwada mienu wom ma mienu enso wom dum light ni nti wom na fam eto nananom ewon sedo asemi fitia nu abesi ne ayawre wosam ayasama ejeme na papa ewo man mu sanse ayasabia kakraka sei na dum so nti enam soma nkwada bia ye wo mo afi no mo ba abrabo mu anamo ba wiase na ombe fuma to nanan mo nse do de asefem papa na woma omu ka adwa mu no Muhammad Ameka na semi ni nua ba akwo ya ono nso ehwere ne ba no enam sa dum so nti de Muhammad ekatu dwa eni Odren ho kra onti ase ko se fitiandra eno mudum light at the whole General Hospital plant bi ni bibia yeji awo awi apemfo awo nkola fresh enimi esum oshow omayi bibia glass ntontom so gina ho me sister so aba bewo ono so ne bada machine mu omudum ye na ama akola ne so ahwere ne nkwansisi a no ne ba ne kan ho nkola miensa nkwa na omahwere mo wa enyefe sorry nkola mienu nkwa na omahwere mo wa which is very bad so up to now yen so kania into no the next eyibium no na nse nkola no wu na ewu na sebiu Ghana mpenifo sa na nka yeso mase a nka mo ba bi nyini du bebia munyi duru ye na na nti mu ne tema se nkola no mo ba na bebia ye gi a wo hospital ye bebia nka eni se yedum kania yesre mo pa de ekoso de eni enyan cause nipa ni ni je mu kura o ya nkura na nipa de nam sisi adan edi nkura edi nkoman be ne yewomi edi asem na ekoso abamu okasei ni dindi Muhammad ni nuaba edi Zainab Eliasu Ramatu okoko we na light ni kodum ye nti wom susu se enumu ana ofem hwere ne ba no oba Facebook live ade esi wo tema General Hospital a incubator nkoda dema emomo light ne momo manfide na wode momo tumi da ya adwuma no wom dum no bia be de esi na awre ho papa sanka wutie ne na nkoda awu nkoda be bro be edu na omu tietiem kai awu na awre ho papa enu achi abayiwa ya efe no Ramatu yi ono ankasa hwere ne ba no o kire se abro wo ne ba no awomachi no nan enu awomachi no nan ena oyo so okwakohwe ne ba no se ne ho tesen a okwe na doctor ni ba ko ka chense ontwen onku na chianza na oba anche bia no oba be ka chense o onku se esanse wa hwere ne ba no enam light na wom dum ne nti yenti ono ankasa. I was supposed to go and visit my child around 4 a.m. this morning. So when I went there, I couldn't find my child and the doctor told me to wait outside. So I was outside and he came that they are sorry because I've lost my child due to the light out last night. We aya Ramatu Zainab ono na mote ni ne ba okoko we light na dum ye nti e na o kire se ofam hwere ne ba no ya ewotema General Hospital na ne maame one ne koye akoda na wahwere no ne nana enso kasai
na general hospital baby ayewo enye ya dey say na me ba on wood no be won first way na mo the light out mun ni aka kraka way aka say way nti mun mi find solution bi am be so light am ankola no on be survive kun kola ne keke Ahenkan FM wa kun kola ne keke we ye akwada na kete a wo no foforo light wo mdum ni nti ne maame che se Dr. Nika Chense wa fam ato nananom wonse do na asemo ye si ene ne nansa ne ndura e wo Tema General Hospital no enam so ma aye asem kese a emu owrempa ya oti asemo ne sa anya oya na bi akoma edom no eye blocks akoma ne dam na uhwe video no pa na nkoda baby e wo ma edom gu no mu na eguo ne adum light na ehosum na nkoda ne kikam na awre ho papa eya obu on mo hwese de ne ba ne chentem na na homte no afa na bonobo no de ntoma ehu no ho awre wo sempa na enam suma Tema General Hospital so de krata babonten afa de esiye no ho wo masemo mo kan se wo ma hu se video bi ne nam social media yuso ene X Facebook WhatsApp Twitter dia him papa se nini na no fade esiye ewo wo mo ayarsabia hono mo wo ma hu se video no dia him pa na eno na ayarsabia no kratom de babonten wo mo se de ye show social media video trending na no kro wo mpa enie yiwasum na tie ayarsabia no che se sa video na ye hu na enkwada no deda dankubetamu a ya dum light no esi binada match bosom ne de toso aduonu nsia ena saawre wosem we esi wom dum light na wom power plant won ma wom de omani atoso na eno na mo che se generator wom sete ye no National Intensive Care Unit niku fo na wom so generator ya seti ana ya hyehyei eno ne adi ba be djuma nanso eno nso enfum so kakra ba hunti amumu na omuma wom anim difu a eba no enyima wode a wom aben e Tema General Hospital wom ye ntantem ekon ho se wom gohwe na power plant no fum so ba hu bia no wom hwe ensiesi na ayasa bia si omo ka ni pen amomanfo atiase se endi don hwe ba mien sample don hwe mienu ntam ena electricians no edi esiesie power plant no ema ayasa bia onum ni na wom sanso enya enyina hoden wa bia na wom nso light no wom sanso enya enyina hoden Tema General Hospital kire se wom ka kire omanfo ni na se de asidi na se de omanfo tetene de keka o se omo ka kire obia se umpom dodo abra esanso wom ay krado sa bribia ne bribia no wom yeso omanfo mpom ejina ne na so papa eno ne wom butai titru nti a wom wono na wom besom omanfo asomom ye pa Tema General Hospital kratom de babonten wom si supan se light na wom dum no na ehu video ne na ma ba foto ntamfidie so a omanfo kasa na ze we awu na we wom so obi awu akoda bia ne wono ma ofirim enam light no mudum ne nti omanfo ntie no muntie ne ye akoda bia awu enam light no mudum ne nti e Tema General Hospital die omu wie kura no nom se medase nipa ne nsa krata ya se Dr. Richard Anthony oye medical director e Tema General Hospital krata yi endra eno mutintimi ena aba bonten o se media houses ni na yembom na se de video na trend ni ambom a azembe to omo tie ho nsem eno no ya semo me hwe video na na emsem yakwada ena na okosa ateti ni ame ba ko afa mi imagine se de ntoma na odi hu abofra no se me pa cho bra Facebook live na bra be video ni bi oba Facebook ko benya video ni bi ahwe ye de ye mofra abofra afi na wo ba na ye de ne fa wi mu tiatriamu na abofra sabi kafra che onyini a me hwe video no na yawo we ya wa ya sa se de ne fa mu to de yawo de sa no de akowuom na papa light you see say issue we me wo problem with them and when energy minister make us am was here and produce a timetable kusi me wo problem with si one timetable asema ye kan
on say no ye one mo because the timetable no ho no dey do say say be do more lighter mo e ko be make sure say wo mo machine so mo state yes na etechma yes and mo edi mne kakra de ko siesie ye within 2 hours some dey fix and some 2 hours na ko fix ye so be yare yade bia se be mu oden wo hia se bi o ade a wo say na wo dey to me man nya nkwa see ye be hwe say nipa kro e di the timetable no wo no ma e ko betima make sure so mo machine no eye adwuma because mo nim say sa abre we bedum kane ano nyame on pe bone o kan so anche bia na we asi se wahu eti say issue Ghana for ye nya asem ba e wo se ye ka asem no ne aye na manwesem na issue na nkasa da ho Koron for spread ye can say hospital yi release om de baye just when nya asem pa wanya dia wo de be kanta bibi me what there's issue I was ye nya ye kan wasem si wahu na ya no for so fa video yi no mo so trend no mo so the difference wa bre how na wonem ne ye hwe ne ye kan wasem adi akura na before Ghana for na ya mama nyosam na di entiri mu ne ya redia mu sa adi so no na ya wuduru a ekum yen ani adi asom wo di one people no one this no na wo de wo nko pesa me kum nya bibi di entiro na obi ewu no obi wu ana wo se akwane sa onye bone da yen ka no light no ma num no omudum light so no omudum no ento obese on tell say anfa hawa ambre ba bifo mo anfa hawa ma ba bifo so mo plant ni na nya ase ya sanko mudum na nka fast komba so the issue ni say yen ka jira we say dum so ho and say dum so ni that is not what Ghanaians need enya no ne yen pe justification in this situation the ye pese ye hu ni say kania no temato aba ho whether is dum see or dum so anytime bia make say we bia no ma fear PP communicator yi your friend say Richard Ahiagba me feeling the point no make you no was it say ye dum so say ye dum see and kania ni nyina so yes that is the problem and the solution to the problem na aba no na mo de politics na mo de politics Ghana me tell amanyofon bu on ma wo ma dwena asen kwada ye wu ya dwen asen kwada ye wu ya dwen Ghana ipa na Matias be so mani oje onim kwa na otufu a wo akukuru aka chense kratifu afutu koso nneoma bia wo ye ni suba bia wo da na di no se light dundum ye wo bia mo amusima ko school mo hunim de ye ma mo position mo ntumi fix problem no light dum so ba Ghana ene dum so ba Ghana ene na wo ye Ghana ni unim se nkane anyina so amaya ye 67 years light dum man kodawu light dum e man kodawu mimi say awufon say light na dum no doctor ni ka chen say ne banawu enam light no dum no nti sana ma me kan letter ba say obi anwu so hwan na etwa ntro na hwan na ka no and this letter no hospital management o ma nya fair to Ghanaians and was ko mo explain further Ultimate guy James say enkania no obi anum sa enkania ni nti maame no so asem na wo ka minim so manya bi atia na omunya bi ntie ya so I was ka mu chechirem doctor ni na asem na wo kan no whether so doctor ni kan ana wanka I was some more explanation ni nyina wo letter ni mu si wan nya shompo so my sa checks no omo pentema be ka bibi no say the problem no nya about enkania ni say eduma na say num na po wai energy director and managing director no your friend is electricity managing director owura dubek why mo fa timetable ne mra we are tired mo fa timetable ne mra say ye dum so mo ye hu timetable no mra hwe ye ndwen ni pa ho why would this problem adwen problem man say ye ndwen ni pa ho me see ubekọ oban bi mu si ye be ye renovation wo kwan so mpo a ye nye ni daytime ye beta so bia beda na wo dan so kra ne bebu amane se ebri se kosi bri se ye be kwan we so adwumanti emfa ho wo mu dwen ni pa ho ye bedum like tabati high people of you no to we are off the life for 3 days no ya we na yen aka se hom me mama na ese bedum na bia me bo ye ndwen ni pa ho eno so kan ne ye ndwen ni pa ho na be hu party fo bi nam ne ye defend e na nya dim sa ne fa timetable ma so timu bi on kan ye de enum no en kan ya no pempe gina so na nyina so muntum dum so ne mudum siesie ne tontiri ba bi ne empe ekoye be fa so ye nyina ye ho beto ye ne wo Ghana ha na ye empe ekoye solution ye de be ma eye ahaw na aba no tese ye ka ebe ha ma aba nti bibi jito na we aba wo kwa be asukusi
bibi jejewo enya na minister mu aye comparison no se mahama de na enye chima nanado de obi a in life minister mu a wo hwe enyama hode so na dum so abasei na ye kan asem o de ko compare o de ko toto obi de ho obi awiase na nipa sabi o ya de papa nka wo mtutia no ya to atia na ma wo ba onzo be comparison obi a midwa no awiase ye sa nipa no na ze mumie no hwana obi a ade anya ni agya fini nsem ne ade ama wo na so be so mu a na oye kakami ase ade sa na nipa ho ne mrete o nya sa media no hwe o de wan ka ho na o ti tu free mu ntimi so media mbam de 5 be ka ho na ma ye ni sei ntimi media ye chen ne de masa we are serious na on de na no ye na yanka eji free ni sem mo yanka eji free ni yanka eji free ni sem amanyofo hawo ba munyi ntum na ye nyina ye mpekọ ebe fa so ebe so anu na sa de na kam wododo obi anwu amanyo wa ba hu fi o kusi hawaba o wani anom ampa hawaba se enkania no eye tese de entimi nyina so enti mu de for the main time ko yenye timetable bi a wo de bia beboa yen si wanwu na se fa timetable ma na wadum kania na ni time bia no wadum no obi anya mo hwe obi anka mu nti na wi asa beda me ka aba gije kania ka wo ma life ne ye chinchini wo ma asetena ne abrabo ye din enso ye nipa enfumso ho emfidie akwasi broni ya ene abefo ewiasa sesen emfidie enfumso ho enti sefumso ba bia de ntina nyuntum masa o don't aya de bia me comparison because omo de uko teams bi mu a me di born na example ose aye niska ye ntumi top players tese wo be keka no kra na tum o ene ya anya de ene ya mobo se ye hwe ne ye tutu ya nneoma ye ampamba so be ko be ba biem no no atutu ne nneoma ye enye yen wo se sa na manyasam ne ye no me problem is not about say obi fa mu wu ya abofra bi wu ya abofra bi wu ya na abofra bi anwu na make me wanya me problem so bi wu ya na ko obi abeka chem say we nye dum so kusi the problem is say ye dum so say whatever it is no enkane ani nyina so entie nyina so de ne ebe ya oman man betimi adom so a obi nneoma nsai obi kwa hunyehiam obi kwa ahukirem enu na wose ye bibi kakra bi animanimu yayi entimi nyansa fatante ne bra wo na wo say no ye bi so ase na de ote so de enye na mo de ye because I say na obi wo so a won timetable buy wo man dinti on se osusu usuro se obeka so de timetable be ba ti mu mienu nya mo ye atwa ni mudum so sentina usuro se so nkawe ka yade ya fa se adwuma no ntumi onim nani so se watumi obi abetran so adwuma so nti wakwa demonstration a t-shirt against ya na ne de tumi na mawa na se adwuma no nim ye fa ya adwene ni agro sa why adwuma no nim ye because ono no yare ya ne ba on na hospital wa ha debi odin ko no on na hospital wa ha onu MP okwabro kire free ne mako free ne yiri ko free on na hospital wa ha tinya wa nko se sa no mo yo mo bra bo sa no mbo mo bra kan na ya mu free an mo ko na se sa na brofo no mbo mo bra ke be free akode bi a mo yina mo na mfa mo tuntu efom mo bantu fom ebe wo try ko ye dinsusie su be mia ma enko yanim ye ko yanim e wo kase nimu for adwenchefa 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin kan dia ma Marshall Beauty and Training Center ese kan cho se se opeso obo ti a momodin afa bra bedan no opeso osuan tribo ni makeup sia eno so fa bra bedan no obe bibia kama e dia ma ni die kwan so o ma ho ya kono o ma ho ya fe enti Marshall Beauty and Training Center Marshall Beauty and Training Center eno enwasem ena milki nti no bomodi aso ne ombedinza oso no mahwe e de dwuma kama de ama wo fie ne baabi na wontumi makrom a ofre Marshall Beauty obeba be yama utu kwa ode ne ko obekọ obe bibia fefefe etire bia obeso bobia nso obebo de ama ipatro achimodan ewudu traffic light wono ma o ko na esin school wono no e hono mo eno mo hye for 0208309581 ana 0244171667 edwumako bi pass ase ahan 2 plot eko te eye edakwan ho a na se ye aboabo akosi asene odan akosi asene fa ba bia na sasase ne dakwan ho a dwumako nso mani eje ho 0244878763 0244878763 afi yentwaso
Adesimama ya tuaso na anyinamoden kan ya no senka ya ne daso enso ejina mu. Esanse fraba na ye nyina ye die. Ne sayo so ntino. Ubodwam ewo eye ndis amanyoko no so akache a. Se ya tani ataka hinka. Wamu so asori anya asem ketwa. Na nkitawde kwa nkyerefo panyi de mama nyoko no ayemlanim ni samejamfi. Na odi atudwe kyerem se. Wono de ko hwemu pa hwanjisaya. Wabra endi samanyoko no waba momudi gu apono so. Na wo hwe se de nyamoden kania no fitiafimpinu ni du ensia esi bigina aso na. Na ka wunya se mpempe ye womu ya afimpinu ni aduonu enami enan. Ekani kwan se yasanso ehunu se nkania no esanso dundundundum ekura mpo biem. Osenka ne ejira so pene. Nanso awe ho se ba bia yaduri Ghana for sanso so eka eyedum so ho asem ebiem. Wo kyerem se aka ne Ghana ma panyo ro John Dramani Mahama. Wone eye empanyufo opa wo mo ananyina moden dwumadie ne ntoto ye hye wo nsa no. Wo mo hweye ehunu se da bi dum so ne ba ne hankrofo pa. Enti omufa kwan bia so atoto ne kama Ghana fo be dia danse sankanya ni gina so pa fiti afimpini ni du ensia ni ma na obusasa die na akwa ba sisi ai enkania no esan so eji nsemu antimi enyina so ebiemu yi nanumu ena wose dum so no ewa asekere pa wo ho na obeso odemayen unity arrogance na also dum so asemu ayeke enye ya se bebia Ghana Yewura Mahama o hye ye nyina mahoden ekodu ye no ene ya sanso akodum so I am putting it on record here se enye justify se Ghana nke be experience dum so biem after 2016 for even one day of dum so after 2016 eye haram musukra enise kesi kura. Why? Because Yewura Mahama is strength say data bema na odwene kokan that visionary leader no na breso osovu dum so comprehensively a ejapade ode ma o men say yemfa so dum so no enise ko men ko dum so bi dum so na se kire nyina ne se enkani a ye generate as on mine what's ye teacher maga na ni bi anya bi woni fie no enso nti ye rashen ye den kakra bu nkani a tot and then you finish do so. Enuachi owura saweja fi echiremu ese. Akan Akan man panyin owura John Dramani Mahama. Osodum so na nokra ma osanso ehwenu ehunu se ewose enyamodi tumi no yenya bisade tu akire. Ejakoba se de ewo nokra sa. Yesanso de nokra saba behyem kena na chesenkane na gyan na mo so. Ni nyina ban we baaye. Wentimi anso antoto nioma amano ankosa de na anisuade hunu no etie. Dum so ba o man we mu anenye dum so ketwa president Kofo solution na ye de o se asofo nko akoso gbo no nko bompae se insubeto wa wutie bibia google it you see the pictures president Mahama ba ye no and the same problem ba ye na president Mahama time ni mpodie the problem was bigger but president Mahama unlike all presidents are na did the nim kind he did something different one kasa asofo nko bompae se insunto one kasa ye fix West African gas pipeline ne keke o se no problem we de bia ba na crew the plus atare so ye mia crew no manimu let's deal with the root cause of the problem and ye three ways na me de be solve enyina mahode na ye generate no ye mane no so na emu so enti by 2015 no the car power plant am 250 megawatts na tiku I my 340 megawatts we are bringing it back on stream by 2016 na Mary eba na all the other power plants Sem Power Jacobson they were all coming on stream what's the see now we are increasing your generational capacity from just about 2000 megawatts to close to 5,000 megawatts. I think Kenya na ebusui. Abusuafo panyina wote denkai wono eye nkitawdie kwa nkyerefo panyini ade ema National Democratic Congress ndisi amanyoko no mranim ni Same Jamfi. Yenko wie kase no ewo awrawusemu ene bambonsemu. Ene se krata free Ghana Police Service akatre aba. Na krata no atifisam ne se oh ya ni abusua ejam womu jam oppose form akomakom yense bia wo ma hwe mo nkwa ya ewo kyekyeure krata ni mo asem ni wom se Ghana Police Service ejam oppose for nipa makomakom yensa a endura match bosom ne de to so aduonu nso
wɔn nya kaa kwanhyia ɛwɔ kyekyewre a ɛbɛn suhum ɛwɔ poemantemu ɛwɔ nkran ne kumase kwantempɔn no so. Ghana Police Service krataa kyerɛ sɛ enipa afa mu tɔ nananom wɔnhyɛ do ɛndura ɛwɔ saa kwanhyia no ɛwɔ kyekyewre no ɛyɛ Chief Inspector Michael Azaho, PW Inspector Teresa Zampia, General Corporal Emmanuel Asamoah, na wɔn na wɔn ka formed police unit FPU for ɛho ɛna awrewsem wei ɛkɔkɔbae. Krataa kyerɛ sɛ polisi ni baako nso a ɔde General Corporal Samuel Jude Kofi ɔno nso na ɔka wɔn nanso ɔno deɛ wɔanwu oprai paa a ɔwa yaresabea wɔn ɛhwɛ no. Ghana Police Service ɛkyɛ sɛ amamene na amane kwan so wɔn ne apolisifoɔ nyinaa Police Management Board wɔn akɔsra adehye a wɔn ahwere wɔn abusuafoɔ ama wɔn yɛ akyekye wɔn rɛ sɛ wɔn nhyɛ den. Inspector General of Police ɛne ɔno ankasa yɛwura IGP ɛne Police Management Board wɔn nyinaa ka bom ɛkɔ abusua nkyɛn ɛkɔkyia wɔn ɛkɔhyɛ wɔn den ɛma wɔn nkranhyɛnsɛm sɛ diaba no nti wɔn mi wɔn ani ɛntoto nneɛma nti wɔn akɔkyia abusua na wɔn kyerɛ sɛ wɔn gyan polisifoɔ nyinaa anamu na wɔn ama abusuafoɔ no yakɔ asɛnsi so biem sɛ nipa wɔn ahwere wɔn no na wɔn yɛ nipa nkɛseɛ atope ɛwɔ Ghana polisi adwuma mu nti hwere wɔn ahwere wɔn yi wɔn fa empaebɔ so aka ensɛm a ɛbɛhye wɔn nkran ahye wɔn den sɛ wɔn nkɔmakoma ɛnto wɔn yam. Wɔn wie krataa kra na wɔn kyerɛ sɛ polisifoɔ a na wɔn ne wɔn yɛ adwuma a nipa mmiɛnsa wɔn ahwere wɔn nkwa no Nyankopɔn ɛmfa wɔn kra ɛnsie yie na wɔn home ɛwɔ asomdwee mu. Nipa ne nsa hyɛ krataa ase ɛyɛ Grace Ansa Akrofi ɔyɛ Assistant Commissioner of Police ACP Grace Ansa Akrofi ɔno nso na yɛ kwankyerɛfoɔ panyin otua nkutawdia no ɛma Ghana Police Service ntenura apolisifoɔ konya kwanhyia ɛwɔ kyekyewre a ɛbɛn suhum apoemantemu enkrane kumase kwantempɔn no so no nipa mmiɛnsa na fam wuyi ɛnanam so a polisifoɔ akɔkyia abusua wɔn ɛhyɛ wɔn den ɛho krataa ɛna makenkan kyerɛ wɔn no tino ma yɛmfa na yɛmfa ɔmanfo adwen kyerɛ ɔba Facebook live ɔbɛtumi anya krataa no bi na wakenkan krataa no bi na wakenkan awerɛho paa woyɛ adwuma na mekɔ adwuma ba ɛno ano no mekɔ adwuma ba na ɛno ano no ya na awerɛho papa yɛmfa ɔmanfo adwen kyerɛ baako mmienu bi aba ɛnto aso yɛ abɛre sɛ odi free akyimesem ɔsɛ Ghana is no more freedom and justice but rather run for your life. Greetings to my lovely wife Nana Kuya Adepa and Enukra Pa Sama okay Enukra papa Enukra Pa say Ghana is no more freedom and justice. Enukra I don't know freedom and justice. And freedom and justice mine. You have freedom to speak your mind, you know. Freedom no enyo me wom dos and justice no so no bibi sina pattern ne a wo de court a court so behwe no asiesie atentrene nti de tina Ghana nya freedom and justice bi maami a ye twitwa ne wo ayeboafo yi o de na asem ne di akire nti e kakra ne ma tro se atentrene ye adwuma Ghana ha so mu guso di ana o mu guso di mate nti o say run for your life obenyansafo ebu ne be yenka nasem nti de ya bari yikin onso famu aba one ne adwan no afa one ne adwan no agyae oh debi broni betna o say light nti broni banwu ka kotre mfa ne stress kotre mfa ne stress video no kura na sa o mo plant yi broni betna say broni has go to give birth koka ne light nti ne banwu ye be ka cho so man chekire nkakra ye fiti ka kire say nkakra no sa tanam se me na kan so am so ne ka kire wo say Rome was not built in a day 67 years na wo sia ko kan igura nka won sin wie eni bre na anya ni bre na dwen ne yan dwen ni pa ho
yeni mbre yenye serious pesami nkunyam ne doso krono ne doso enti ade esefata wose yema nipa hontono no yenye obinya kwenya ohwe ni ahwe na busua obuon ma yema ne bidipe no sori na okoma nipa no ai obekwama no no adenti ama ne babia di yama ne biadi enti papa uboni o pesami nkunya ne oti asem no kura na ompemu chechiremu kura onya te ya aboa broni betron sa ne banwu se makọ hospital makọ yadum light na onka hospital ngwan kesi ya jelimu ni na besi mu kam beti say yes onoko yeje kam hospital nka ban na onka nyanse ma twekra tantan ya betu ya nmuzi a mo san kan ka de mo guzi abotre na kan zempu nka o mutete wo ka panyin no tua hospital na nka de de ne kra nka no na news be say yes o mamu na me wo no emra ya adwuma emra ni ya adwuma wo bia this is a serious allegation I was so you hwemu conformance and ade wo de ho asema betudwa ma me na o kan asem na te bia to no na den de obi anwu na nti ge no twantro ne banwu ya obeka se ne bawu ne banwu ya obeka se ne bawu me bia me patie ye doctor ni no info de man no doctor ni kro na wo so mko hwe no mbusan no kre sa wo kan asa e de ntina kan asa ge no so doctor ni na kan sa pi yes baby on na e chire mu sa ma enti I was a father explanation bi kokoso oh just un sorry now on fire release ni masa me rubbish everything bi asa akeke na broni ono say baby ankwada kodi agro kra no on han krofo say envo ni nima dware mu meji ankwada ni bitoma mu ni odwin ni paun so far as odwin ni paun no so far as mo embenifo na wo mo ye se o mo de Ghana fo bi 4 ya mu no wo mo abusu o mo yo mo sa odwin na abusu on ti ne ba pe laptop obeto ama no ope book obeto ama no ope car obeto ama no meko school ode ne beko odwin na ho nti oye na pede ama no sa adwin na mo dwen mo ma ne mabusu mo mfa sa adwin bi mu yen kakra wo say ka kire owura dubek mahama ne say ye gini die nim dia otumi ye gini di pa Ghana fo ni dan so nim ni pa ma ye nim se ko ba ye ko ye yi amanyosem na owura ne widie ma to nchen abaye na dwuma ba sisi ababi edru no wo ma ya dwen ya ye ntanta wo ne ho so o meka sai o say awon na ka je se dum so bia ni o mo fatam tebu ma ne nam so bia ma energy minister so jira so a ono so ka de o ka no yes enti ya gas owura dubik be ka se dum so aba ye nim say you are government appointee you belong to a political party but oba ya odi ani eden na wo borua parliament na wo twa nkofo kan yam ya de no am ya di ya wu se wo no why wadwe so be kwa magana so ti ase enti de ya hwe ne se ya dum so se dum de wo nim se problem aba so ye ho maye enka enhye ya eda apono so ye so de beda ye ho so tiawa we nya asam tintin bia we Ghana fo busa de bia so mbo na we timetable ntia na ide ne wu so aba bi wonum no dwuma mu di no ni nti wonim so the timetable ba manfo be nya so aka asem aba ye de bo ban no no ne ye de bebo tachi nti no mo ye sa na mo ye o man ne sa ele sisi an obi apene nyonko ho asem agu ho eti wo ba na yese pe no atabi ni on so de no so de na senior politics o man ne ye ne sa no yeah ko so mo ana me ko mo nwe ye na ye to aba ya ewom no so to abo so ntobo o nya wona mudi to masa oye de be favor ne party oye de be favor ne party Ghana for na mo nya na mo ye sei ha awurade kwasi broni betno say broni akwa so okwo light adum ti ne bawu na nka si hospital no nka se mo jira kura fi o man mu kama jira kura fi o man mu na denti ne o management Nana Mensa Weba ose Ahenkan FM Kasiebo simple the best among the rest ija kakra nsu kakra na diafra ajumi dia si bibi won ma yanko a metia ma Joyce bibi hu ne dia mete me tan tan na enkura yi yendwini pa ma me ya kramo frey said o mo kem ubeko area bi nipa be 100 nipa be 1000 nipa be 500 na wo mu ni chip compound mpo omuni bi we yes yebu oman na oman no ubu ni sen nipa na omno onwe no ha ubu oman ni sen ye sisin so de ama omo so na akeka nwuram na was school na sinwura ma 8 years usu ubu oman sen ebu oman ayifu edie ana o makwa ye bibi wa ba ku bi ade me kwa ye o masini computer
akase ye bebo so a na nwura agye wafa no Krubase Krubase so mo nya ko ne de o so edu achi no da bi o mo nko ho ko sa dan we o me ya ji so mo sa bugu na ya si foforo I week o man sika o on be test I say papa nso dia Ghana sika o Ghana sika ada ya aba bi na ye nti en ko ne ye tan no awurade hu ye mo bo wai ye ko adwen ye awurade hu ye mo bo ye kan nya no eno na kusi ya kan ba besie isi a wontimi kan ko ba bia o isi a ho na hu mo bo nyame anye awurade je saa ne afa ne na mu abre so awokọ a kusi kan se na gi ya odi a chebe bra benya heart attack etoa nkofo ya de omu ya na se bi kan a na wo say yes filisa saa bre nanka se bi panyini bi kan ba so da ho bi si wa hu no aho na ba ko se bi ka saa panyini kro ne bi ba na se bi ka fi wo obe wo kro be ma na flyer kwa brochira kwa wo ayi na me kan san kwa ne citizen ho no citizens like what Philippines ni bi awurade onye minister odin ba be ko MP odin ba be ko DCC kura de omo akọ na se bi nkrom do omo ko wo ho o chen na be so anu atam omo na wo no ai citizen ugutade papa ka no o be ma yira ko so onu no ye ni man ya ukoti udo ba ko so nko no nko ye na we ngina nyame wa kuma o nyame wa kuma de ka wie mu anu anu wa nko na kaja e be ja plane ni mu na ka mu nya onu se ba me onu kwa na yire na ekọ yire ko na ekọ ka gbra na ko no anu no case close me nyame pa on tina ozo nyame no adu fi no ma ko nyame me nyame pa on oh Debbie ye ndwini pa on me ya ye problem ye biggest problem no ye ndwini pa on ye leaders na nwi ye ho eno ani problem tabono kura to so tabono to so obi a wo yare akwa ya sabia wo haya untu kwa ko ba bia hwe ho wa obi kwa abroche ekotete broni ba ye dinachi aba ne mem o ebibi ne dinachi akọ man kro wom ekoche no ye bako so wa be membet onu kro wanyi na sabi ne me hu se de me onu kro wanyi yakona odi akira ahia beduru ba bi na wate afa so anu so be wi achi na akofa anu so de yomo ya de wo ho wakoka sei do ko sisi a na ayi ya kan se ahia ba sem o kan yi ya asem bi agana ni bi atia na koma beba fom se boko enu na wo se party ayi members for mo trend no anu de mo trend o mo trend na obi anu ko pawie na obi ba trend afi na mo adwa sa asem we obi a wo beti bia fa dumso hu bia no na koma beba fom gana ni bia koma beba fom obi odwere badwum ba bia no de mo party members mo hu sa video no mo nteye se mhunu na mo trend mo ntena ho woni ya ho agro bia ne beso wodo dakro bipini adi se be kom nyina guga tam adwumpone sa adwun ni ho adwumpone na wo bre no asem isi akole na dia overtime yanko de ala yelo yakona happy birthday nkoma abena Jessica Tewia Mavis Aka you say happy birthday to the most amazing person I know and love abena Jessica Tewia Mavis Aka se na ye wawoda nyame nhira papa o se wakomam oma anigye odo ene te se adepa bia nyamuma no mo mfie bebre happy birthday to you sweetheart message we every producer IFN Ohini Jan ata aka Osofu Jack ene to message hwamenti Jessica Zonyo small adwen so hu Osofu Jack ejindo dagwel she nkom she dia o she eja no way enti